Omemu adie. Embedding for na kan it is the brad adie china bibi a betwam a na say ewiase kura yi ni ho. Eda de bibi abetwam. Bibi abetwam pa. How start my education no? Education ya start ya ye bo ho dawuru. Korean kran yen asempa ne atusi wo. Ade. Yenya openira one day watimi ahunu kwan a Mimi nua Pooley efa so a wu ya atese efin bia ni nchen enkekawa bia ni baabia one day dito wode atudwa akira mansan what you say wokuta report pa se mihu ha wa mesia describe report no say na wa ya de it say yes say obo Madam Lydia donko abaso se Madam Lydia de na wanya asem no mu yie pa nti no de betu dwa se ye nua Pooley no wangu wo stadium na okowu wo baabi e wo ne sika wo baabi wo Ghetto bi etinye kosi ho na ye wo ne sika na pradia bi efa ne free ho de no ize se nkode no be ko hospital na nam se wo hye Kotoko jesi nti no hospital de lalai India so kwa stadium because wo hye Kotoko jesi enti wo ye football ni enti wo wudi as wo ko wuto stadium enya hospital they abano no say na mo investigation enu nti no minuanum bi ye ho adwuma na mo nkoso nya ho adwuma ye na se nipa no ense se odi na mienu kura e won kan wo betra fie e de ne nsache ne dam ni fam ye man so ma prosifo no ma sir nkoso nya nko kire na no asem e wona committee no ye hia concrete self proof no ene niema na waka no na so everybody doesn't have to go to school na wada ye chi no nye sunya na ye de no kwa na ko kire Ghetto na okọ na wa ko kire Ghetto no ene cruise no a ye nche no mo invite no na wa ko tro de onim ye sa obu information va ma wo ye ni enim ni say a press for friend ya ba chi no ye di enim say ye invite ya say de say CF ye frew aha invite na arrest nyepe enyepe ye ti efie no o ti fie na press ni ba ho wo nya hwe kura wadamfo ni press ni na be je mo me hwe ya chi kwakwa no na press for de no kon ye ni enim no to the layman ayi no eti e chewo asem no kan mo ti ahwehwe mu yi ana se na waye ko hwe mu nya dai waye ni hwe mu awie ye ni hwe mu bia nti omra na wo meboa ye omra na wo meboa ye na ye nkofa sa nkrofo no na sa Ghetto no obeboa ye ni sa Ghetto no wo betimi am ehu sa Ghetto no Ghetto ben if wo Ghetto osoko we base ewa around stadium ana dabi ewo krom kura Ghetto base ye Ghetto base ya se wa wuni se bi ebi wa around the stadium stadium ene nka around stadium a na hye ngura num ene ngura num so praje ade ayi ntimi mfam edi obeboa ye pa na ye mfa ye education ayi ntonche kura say them the education atonche na yenya obi wakum ni pa wo ya ne afena me better radio so say me be educate obi ai dabi wasam de yam fan me ya education atamu se ne de obawu efefo no kura na e won kran no omomo aye na se baba no tie nyanche no omo nche no o ba se mate se Kotoko inform ID and Oma for the tape no bi akom and I make us say ye nuanum ye ho adwuma enti minim za sa bre kura de on tini fie mpu the mo yesa de asem so ye nkoche no ye jiru ni ajo ni anyo de ye ji wa o ye ncho ye chiu cheti nka bibi wo kura gazi e de educate no se bia say education senior class o sinka bibi wo so mo de ye no bibi say and I'm say se kire de chikura bibi a ye de ye ma protifo nsa eso mu a ese ye ye ma ye so mu na mo educate na ya na se de e mfa de e ho se education na mo ye no education ya chasi mo educate na bibi a wo de mre o se ngafo na kan
esu wɔ ne mmerɛ awerɛhɔ wɔ ne mmerɛ ɔsedeɛ wɔ ne mmerɛ saa berɛ nya berɛ a yɛde kɔ educate wei yɛ mmerɛ a ɛsɛ yɛkɔfa saa nipa no ne yɛde no kɔ so ɛnkyɛ sɛ wɔtra nkrankora wɔnkɔ so nya straight ɛhɔ na siadifoɔ ne mpanimfoɔ no wɔ a wɔmɔyɛ ewuo no ho adwuma na ɔmfa ne report ɛne ne nsɛm baabi okonya ɛnkɔma wɔn ansa na wɔn nso afi hɔ saa de abrɛ GP na mmoa yɛ yɛsɛ pani die matemante sɛ report na ankɔ na obi amfa mfiri baabi ankɔto ne pono so ankyerɛ amfa stamp anti so a obetumi abu na asom nnua immediately no abo IGP amane and then almost say no official complaint. Yes, and American Kotoko should make official complaint. Everybody say they abeye the state until anything ebeboa for investigation they don't need Kotoko some be complaint. They should say baby ayeduru no. When the state ni so asem no no. So obi okoye bia an invitation of the state. They say yan say Kotoko. Akoye state versus that I think say adeɛ baako bɛboa paa ama nkɔmmɔ no nyinaa to dwane yɛ sɛ abra Pooley na emu nsɛm no nyinaa etimi akɔ kama nti so bi wɔ solid information na me senior yɛ ɔmo yɛ education fan but so we dey education no say no don't say baby abedru no the attention now is on how a yɛn betimi ahwehwɛ asɛm no bɛboa ma nti I say with additional info nam so too or what providing or let's see you might never know ebia no why na researcher we na be won am so mo goja Pooley ko mo mu se awon ni se Kenya se na Ghetto answer. I say bisa question